السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Idi kan yɛde aseda ne ma Nyankopɔn ɛsa ɛsrɛ Nyankopɔn asomdwueni na hommɔborɔ nkɔma yɛ kɔmhyɛne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɛnɛ yɛkasa afa sahur ɛne aduane a yɛdi yɛde kyerɛ kɔm. Kɔmhyɛne Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisi firi Anas bin Malik ɔsɛ kɔmhyɛne Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛ tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Yɛndi sahur aduane no ɛsan sɛ sahur aduane no baraka wɔ. Baraka yɛka ho asɛm yi, baraka ɛbɛnya baraka ɛbɛma yɛ mfasoɔ wɔ wiase ha saa so na mfasoɔ yɛbɛsɛ nya ɛwɔ dankɔma. Na yɛkasa afa saa sahur no a ɛho mfasoɔ dɔɔso. Deɛ ɛdi kan yɛbɛtumi aka sɛ sahur ɛbɛtumi ama nipa anya ahoɔden a ɔde bɛyɛ som Nyankopɔn. Wandi sahur a wo sɛ w'ahoɔden no ɛso bɛte. Ahoɔden ɛfata sɛ wonya a wode bɛyɛ akyiriwia no ɛso bɛte. Ɛnyɛ te sɛ obi a wɔdi sahur. Deɛ ɛtɔ so bɛtumi aka sɛ sahur ɛbɛtumi aboa wo ɛberɛ a wobɛsɔre ahomakye sɛ wobɛdi sahur no. Wosɔre ntɛm mprɛ pii yɛsɔre ntɛm nti yɛsɔre ntɛm no a wɔn sɛ wobɛnya ayɛ nafila ansa na wodi sahur. Yɛn nyinaa anim mfasoɔ ɛwɔ nafila a ɛyɛ wɔ anadwo mu. Mfasoɔ ɛsa atɔ so no sahur wosɔre sɛ wodi sahur a ɛbɛtumi ama wo akɔnya ama wotumi ayɛ sallah asubah ɛwɔ ne mmerɛ mu. Mmerɛ a yɛyɛ sallah asubah ɛwɔ jamaa mu ba ne sɛ masalachi bɛn wa wo sɛ wotumi anya ayɛ sallah ɛwɔ jamaa mu. Saa so ne mfasoɔ ɛwɔ sahur mu ɛbɛtumi ɛbɛbraw sɛndeɛ wobɛyɛ a ebufuo bɛba wo so. Ɛnyina nim sɛ nipa ɛkɔm de no a nsɛm kakra bi bibi kakra bi no sɛ ne bofu ɛba ne sɛ wodi sahur a ebiata no no sɛ nipa ahoɔden ni hɔ ne mu ɛba ne sɛ wodi sahur a ɛbɛdu saa no ahoɔden no ɛso kakra wɔ hɔ ebufuo no ɛso bɛte. Enti ɛho mfasoɔ dɔɔso. Mfasoɔ ɛsa wɔ mu no sɛ ɛbɛyɛ sɛ wɔkyiriwia no ɛnyɛ te sɛ kristofoɔ deɛ no ɛne akramofoɔ deɛ no difference kakra wɔ. Ɔmo deɛ no ɔmo di sahur. Kɔmhyɛne Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛdi sahur. Yɛdi sahur a ɛbɛyɛ different ɛma sɛndeɛ ɔmo nso ɔmo yi ɔmo yɛ. Enti wei so yɛ adeɛ mfasoɔ baako ho.